Na kyerɛ sɛ yɛn nkɔmmɔ a yɛredie, yɛba Rich Love de n'asɛm bɛdaa yɛn. Nti yɛnse turododo matoa first video no, mepakyɛw momma yɛnkɔ na yɛnhwɛ deɛ ɛkɔfaa DNA sɛm yi ne baabi a yɛapem soɔ akɔ akɔduru. Mpacho me hyia boy bi a yɛfrɛ no Akwasi Wonder Boy. Da biara mo hyia boy bi. Wo hyia ne he? Me pacho na ɔyɛ program wɔ TV so. Hwɛ. Mhm. Ɛna me huu no nti na me so me to nnwom bi me kɔ asɔre a me kɔ no me to nnwom wɔ hɔ. Nti me huu no no ɛna ɔbisaa me sɛ yɛfrɛ me sɛn na me bɔɔ me din. Ɛyɛ fa si hɔ a 10 minutes abɔ 2:10 wobɛwie 2:20 kanisa yɛbɛyɛ asɛm a ahomete o yɛnkɔ. 2:20 Sompa FM. Ɔmo ma to da debi ɔmo hyia o. Yɛnkɔ. Ehe na okodii woɔ? Mepatwɔ de mekɔ guest house. Na nnwom no wɔbɔ nyame nnwom anaa wiase nnwom? Me ba. Mepatwɔ wɔbɔ nyame nnwom. Enti saa tam no na wɔkɔbɔ nyame nnwom ɛna ɔsan so kodii woɔ? Wasere piesie. Yee nkɔdaa yi moyɛ bad oo. Tumi fa bɛɛma phone frɛ no TV so. Ɔse hyia me guest house mepaakyɛw Rich wo maame deɛ ha deɛ wo baa bia ne nyinaa metie n'akwanuasɛm ɛno na mede yɛ judgement no wadaworoma da a wokɔɔyɛ no wɔmaa wo wora nso sɛn. Mepaakyɛw kootu. Oh mepaakyɛw wɔmaa wo adupire airport Ghana frage anaa wuruma sister yɛ a Wofii mu. Wɔmaa wo deɛ he, me ba? Mpakyɛw ebiaa bi. Wɔmaa wo dɔge. Wɔmaa wo dɔge, piesie. Wɔmaa wo dɔge. Wɔn sɛ wobaeɛ a na wusu. Wo maame mama wasere. Adwuma no mabere mu paa. Wasere, rich love. Ah. Wɔn da sesɛɛ na to pɛ mu den anaa? Nyame nwom nti wɔyɛɛ ne Christian wei. Allah walai. Ɔda. Me de akwadaa deɛ ɔka nokorɛ sei a mepɛ w'asɛm. Wamfa biribi ansie me ne maame. Ɔka me nokorɛ bɛma mahunu judgement ne ntɛm. Nti ɔno kɔda wie na ɛyɛ dɛn piesie? Nti mpakyɛ me sɛ 3 days time no ɛna mekɔɔ mekɔɔ Cape Coast. Nti Na ɛhɔ ɛ? Ɛhɔ na wofiri? Ayɛ fantinyi. Mmɔ kuku a wo sister na abɛyi o. Nti mpakyɛ mekɔɛ no month time no me have me menses. Ɛna me friend ne bɔɔ no amaneɛ. Ɛna ɔse me nkɔ yi. Ɛna me se me nyi. Na mo nya ne nwom no a wabɔ no bi mmie nhwɛ. Moannya Wonder Boy nnwom no a wabɔ no bi? Yo. Yo, mo yɛfrɛ no a ne yɛde picture no ato nkyɛn sɛ yɛnya no a yɛne ne kasa deɛ yɛbɛtumi de picture no ato nkyɛn. Ɛnɛ nso maso yi wɔ so ɔne me bɛdi asie o. Na me nso me ne ne bɛdi asie paa kwanuasa so. Rich na wɔse kɔyi na aso nkɔyi. Ne ba ne ho fɛ. Nice baby boy. Ɔsɛ boy no koraa. Na maama ɛnu nim boy no. Hey! Ɛnɛ neɛ sɛ yɛ mmerɛ ne asɛm kɔ kama yɛ neɛ. Sompa FM. Aha okay wahu ne pɛn. Yo yɛnkɔ Rich Love. Nti mpakyɛw bɛyɛ one week time no mekɔ dware na mede me phone ɛtoo hɔ mebae na obi afa phone no ɛde kɔ nti mekɔ twaa chip no mekɔ twaa chip na me sister se ne phone a wanya no onni chip nti memfa me chip no mma no ɛna mede chip no maa no ɛna ɔde kɔɔ ekura yɛfrɛ no Akyɛmpem ɛwɔ Praso side nti ɛbaa ne saa no manya Wonder number amfrɛ no ɛna me papa so tɔ pressure ma me sɛ mamfa boy no number amma na wamfrɛ na wankɔkye no deɛ a mentu mfiri ne fie hɔ nti me maame awu me aunty baako Ɛna me kɔɔ ne hɔ ɔmo me kɔɔ no ɔse saa deɛ a menya aboterɛ na ɔbɛhwɛ ama ma wo na me wo wie a ɔbɛpɛ kwan bi so ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛhu boy no fie na ɔde akora no abrɛ no nti me wo no akɔ no yɛ one and half year ɛna ɔde asomadeɛ boot ɛkɔ wura n'asom. Wo ba no. Mepatwo ae. Masua adwuma apɔn me ho me kɔ nti na. Yɛn nyinaa yɛ Woyɛ deɛ adwuma. Mepatwo hairdressing. Wapɔn wo ho. Mepatwo ae. Nti megyinaa so tɔn container no. Ao. Ɛna mede hwɛ akora no kɔyi ade no firii n'asom. Nti mebaa na maame se ɔntumi ɛyɛ dɛn ɛntoa so bio nti mefa akora no. Nkɔhwɛ ne papa. Yee ne wu ɛyɛ o. Saa times na akora no anya 2½ year ɛna mefaa car. Nti Nyame adom ɛna phone so na obi frɛ me sɛ onim Akwasi no ɛmaa me fie ɛnim ɔpapa fie. Ɛna ɔkyerɛ me sɛ ɔmaame wɔ Brɛman. Nti sɛ mesi na meka sɛ mehwehwɛ ma Agatha a, obiara bɛkyerɛ me. Mefa akwan no yɛ dɛn? Ɛmbra. Nyame adom so mesii ma mebisae na obiara kyerɛɛ me sɛ ne fie ni. Mede akwa no duu hɔ na ɔse ah akwa yi deɛ ɔnka sɛ nyɛ ne ba no. Ah mogya. Ne ba no ara. Nti ɔbɛfrɛ no ɔne no akasa. Ɛna ɔfrɛɛ no, ɔfrɛɛ ne ne kasae deɛ maa na ɛyɛ den sɛ ɔbɛgye atum sɛ akwa no yɛ ne ba. Asɔfofoɔ nyinaa baa mu na wɔfrɛ no. Nti meka sɛ sɛ ɔnye ntom di a mede asɛm no kɔ bɛkɔ antenaa. Ɛna wɔn wɔ fa ɛbɔ me akoma asɛm ntwa so na wɔn ne ne bɛkasa. Menim menim asɛm a wɔn ne ne kaeɛ. Na ɔse okay sɛ wɔn aka a wɔte. Ɛtumi fa sɛ bɛyɛ one month time ɛna ɔmaa me 1004 sɛ memfa nkɔyɛ adwuma. Saa time na wawo ama akwadaa no anya sɛn? Mepakyɛw, wanya two and half. Na wonni ne sika biara da? Mepakyɛw, daabi. Ɛno ara ne 14 million na ɔde maa wo? Mepakyɛw, 14 million nso ɔse memfa bi mfa akwadaa no nkɔto school na memfa saa sika no bi nyɛ adwuma. That time na ɛyɛ Christmas time. Na memfa saa sika no bi so ntɔ akwadaa no Buronya ataadeɛ mma no. Ɛna bi so na mede yɛɛ lɔre fare de kɔeɛ. Nti mekɔeɛ nso akwadaa no rashes bi bɛguu no. Baabi a nsuo no bɛtene afa biara na ebi si hɔ. Nti mekura bi bɛgu me honam nyinaa. Na mese nti sika no deɛ Nyame anim nokorɛ ni sɛ meka sɛ anhyɛ a na mebɔ afiri me nsa. Nti me sister baako me sɛi deɛ na ɔnni me number, mefrɛ no koraa ɔmfii me. Nti me sister baako Yɛn ɔno deɛ nyinaa ɔne me yɛ chat tie wɔ Sompa. WhatsApp ne adeɛ. Na meka kyerɛ no sɛ Maabena mpakyɛw wo deɛ gya Kwasi number yi na frɛ no ɔne ne nkasa ma me sɛ Wanya wɔn da mesrɛ no. no. Sika no ahye nti ɔnyɛ dɛn ɔnsɛne me sika no akora no yare. Easy. Fa so hyɛ black and white a nneɛma tete mu. Yɛnkɔ. Nti me sister frɛ no no. Yɛn wanya na neɛ ne nka sɛ. Abigye di adwuma ne ndɛ kyɛ na kakyɛ. Ɔsane 100 Ghana. Ɔsane 100 Ghana no. Nti sɛ sɛ rich love na wo bae deɛ nti na wo bae. Mampa yɛ gyɛnsa mba nyinaa ne sɛ ɔfrɛ me papa ka kyerɛ ne sɛ akora no nyɛ ne ba. Obi a wagye ato no sɛ. Nti sɛ ɔsɛ akora no nyɛ ne ba. Ɔsɛ akora no nyɛ ne ba na. Etu pɛ sɛ nkɔ DNA ana. Mempa kyɛw ɔsɛ akora no nyɛ ne ba. Hello Wonder. Hello me dɔfo. Wonder te sɛn? Mama me ho ɔden sɛ trata kɔba no Awurade na ehyira yɛ atamfo na ɛbrɛ. Nokwasɛm na ee wo ho ɔfɛ paa o picture a mehwɛ yi. Maa na me ma brɛ ma nya abranteɛ abranteɛ asanteni bɛɛma. Sompa FM. Me ho ɔfɛ papapapa. Na akwadaa yi a ɔda me ɔwɔ me office yi a yɛsɛ wosi nya wo bɛyi deɛ Wonder ɛne wo picture yi deɛ woboa o. Ma wo sɛ. Akora no ho ɔfɛ. Ma wɛ ma me tu mi mama ya na so mpa fam de ayɛ show. Dabi ya ano bɛkɔ no ɛnan ntumi nkɔ ti wo ka wo nua ho asɛm a ɛyɛ susu ka. Dabi ano bɛkɔ no ɛnan ntumi nkɔ. Na abaayewa yi sɛ ɛmi sɛ mo nya nkitahodie nipa deɛ yɛn nyinaa yɛ nipa. Na biribi apue mu. Ɔse akyire mfitiaseɛ no na wɔn hu but. Wogye too mu ma womaa no sika bi, 14 million. Saa tam no akora no. Afei megye too mu nyinaa. Afei de nso de ɔbɛka. Wonder, nya abotrɛ na me ne wo nkasa na mede nidie ama, fa nidie ma me. Ma me pa so. Ɔse afei deɛ ɔse akwadaa no nyɛ wo ba nti agyere kɔ DNA, nokorɛ bi wɔ mu. Ma medi kan da Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. atiefoɔ ase na mada obi a ɔretie me biara ase. Ɛne sɛ Wonder Boy obiara nnim me. Fine, yɛmfa din nto nkyɛn. Mewɔ hɔ na me maame frɛ me sɛ lady bi aba hɔ a ɔde akwadaa bi aba sɛ ɔse ne ba. Maba kyɛ woretie asɛm no o. Metie ma paapa, metie Wonder. Mepɛ sɛ mekyerɛ asɛm no mu paa na. Sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ mu paa deɛ a, adɛn na womma? Me seesei ano meyɛ adwuma koraa seesei a na wɔafrɛ me. Daabi no wɔkyena nso ɛ? Mɛbɔ no tɛwtɛw. Te nsɛm no, eh, deɛ nti a me m'ani abere no, akwadaa no, eh, Rich Love, wo ne no anya ɛnna mu nkitahodie biara? Me ne no ada. Bisa no sɛ, me ne no daeɛ no, ɔbaeɛ no, ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ me ba. Akwadaa no, ɔde akwadaa no baeɛ na akwadaa no anya two and half years. Mepakyɛ wotie me? Metie Wonder kasa. Abusuafoɔ bɛn me sɛ masa, nnipa deɛ yɛn mpo, nnipa nso wo ne no ada. Sompa Nokorɛ. FM. Nti gye akora no. Mese yoo mate. Ɛna megye akora no. Ɛna me sɛnde ɔmo sika sɛ ɔmo nfa nto aduane nni. Mewɔ hɔ ara na me sɔfo bi afrɛ me sɛ Rich Love aba hɔ sɛ me ne no awo mese mengye no. Ɛma me wɔfa koraa bo fuw sɛ, Ah, na ɛnyɛ wo na yɛatena ase aka asɛm sɛ akwadaa no, wɔ sɛ onipa no so wagye obi a ɔsɛ ɛnyɛ ne ba nka ɛyɛ dɛ ɔsɛ ne mu sika. Nokorɛ. Ɛma me frɛ wo sɛ, Rachel a, mesrɛ wo, asɛm wei no, ebia deɛ ɔbɛte no, na wante no yie. Nokorɛ. Mesrɛ wo, kɔka agu m'anim ase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ baabi ankɔka mo asɛm biom. Ɛdeɛn na wopɛ sɛ menyɛ ma wo? Tie o. Ɛna ɔse mema no sika nkɔyɛ adwuma na mema no bi mfa akora no kɔto sukuu. Ma, saa tam no kita wo nsa bosome ne mu ɔden. But memiamia m'ani ara pɛ 14 minutes agye kɔ. Mɛtumi fa akora nkɔto sukuu no mɛfa kakra ɛstart adwuma. Mo deɛ mo sika saa momfrɛ me. Ampa ɔkɔduru a ɔfrɛ me ebi a na masɛ me sika. Ɔtumi frɛ yɛ sika ni o. Yes. The last time bi a ɔntumi mfrɛ me biom sɛ ɔfrɛ me ɛna me sɛ ne sika na me sɛ ah na woyɛ sɛ ne sika wonim sɛ wobɛfrɛ nipa no aka akyerɛ no sɛ aba ɔso na woso sɛ ne yɛ no wonim nyansa sɛ wobɛka akyerɛ no sɛ sika aba ɛti mpo ɔntumi mfrɛ me biom nti ɛkyɛ na me sista na ɛfrɛ me na masɛ ne ne sika ne sista ne pam akyerɛ sɛ wode yɛntwa so ɛnyɛ biribiara ɛnyɛ biribiara ɛti na ano na mo ana maame frɛ me sɛ waba. Abusuafoɔ na akyerɛ sɛ first day a rich love Facebook foɔ mo a mo hwɛ no results ni ni results no wɔ ha ti yɛbɛfrɛ blueprint foɔ no na yɛbie na deɛ ɛwɔ mu no wɔn akan ama yɛn nyinaa yɛate na nka yɛ sɛ wɔn da no ɛne n'abusuafoɔ wɔ ha deɛ di kan akwadaa no de asɛm no baeɛ no wɔn deɛ Ghanafoɔ moma yɛn nyinaa yɛntie ne yɛnyɛ adansefoɔ wɔamɛpere DNA n'asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ wɔne wɔn da awo na akwadaa no hyɛ mu no nkɔ yie nti yɛne ne nkasa na wɔn da nhyɛ ne ba yɛfrɛ yɛn nso wɔn da nso de obuo ne ne die agye so ma me kora meka so wɔn da deɛ wayɛ nti mepɛ w'asɛm Nti na yɛka sɛ ɛbɛyɛ nde wɔ hɔ ara na anka aberanteɛ wahwɛ ne ba. Dee naa no na mese Wonder ma wɔn sika. Ɔse mɔmi mewɔ baabi nti mɛsɛnde ne sika. Ampara Wonder sɛnde sika no na ɛtumi sɛ wɔnyɛ nipa bɔne ni. Wɔbɛyɛ n'asɛdeɛ na wasɛn. Ɛma baabi koraa no Rich Love yi a n'anim hweɛn sɛ baako fuofu kwan wɔyɛ azaa bi wɔ berɛ a na Wonder na sɛnde ne sika wanka nokorɛ ankyerɛ yɛn ɛma yɛhu ne kura mebu fuu no sɛ moanyɛ no adwene sɛ ɔde akora ne bɛtwa abɛ because mmaa bi wɔn suban no no wɔn ne mmarima no wo wie a na wale ama mu a na wɔn de wɔn twa abɛ ɛgye wɔn sika ti bɛrima no yɛ sɛ ɔbɛgye ne ba koraa ɔsɛ mempene because ɛhɔ na ɔbɛdidi ti mebu fuu no paa Yɛwɔ hɔ yɛn kaa bi hyɛm ɛna ababaawa bi frɛ me from London. Mese me ama da so a woso wobɛku me a ɛnyɛ nokorɛ ka ho. Na sɛ kan ne da me mene mu koraa meka me nokorɛ. Mensuro nipa bi awiase agyerɛ katakyi ɔsane mununkum akyi. Na mede obuo ne fɛdeɛ ma nipa. Ka no korɛ kyerɛ wo nua ɛnsɛ damfo agorɔ. na ababaawa bi frɛ me from London sɛ ne boyfriend ne wɔn da ɔne ne wɔ hɔ a yɛ wɔn ba abɛwaleɛ ne kunu saa na ɔkɔ sɛ ne kunu ne wɔn da Facebook foɔ mo mmra na deɛ mo pɛ na mo nsa ka no Nana Akuako ɛnɛ wɔkɔ yi mo mfrɛ no Nana Akuako Bobie ɛne Maabena ɔbaa pɛ Kristi nom deɛ maba ɛɛ Victoria Saki no mo wɛn mo mmra na asɛm yi mo nyinaa mo yɛ mu adansefoɔ. Na ababaawa no sɛ ne kun ne wɔn da na ɛnyɛ akwadaa no na wɔn hwɛ na ɛyɛ wɔn ya na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ DNA na wɔn hunu sɛ ampa sɛ wɔn da ba ne akwadaa no a ansa na wɔn bɛhwɛ no a na wɔn hwɛ na na wɔn nwiinwii na wɔn ayi wɔn yam na wɔn ahyɛ akwadaa no na mesi piaw ɔbaa pa wakasa yie sɛ wakasa. Eti adeɛ kyeeɛ ara na Wonder wɔfa ɛne n'abusuafoɔ baeɛ sɛ wɔn pɛ sɛ ɛkɔyɛ DNA. Ɛma ɔfisi koraa mi sɛ obiara sɛ ɛka sɛ ah but akwadaa yi sɛ Wonder wapa na ne wɔfa ne baako tuu ne kyɛ wɔne King Promise gyina hɔ a no difference. Ɛna ɔsɛ mo hwɛ m'anim me ne King Promise gyina hɔ a no difference nso m'abusuani a ɛna me koraa me ka sɛ deɛ nokorɛ obi sɛ obi deɛ mfa nkasɛm. Ɛna agya me mpo deɛ na mekaa sɛ DNA no 15 million na mefrɛ mama efe nyame hyira no baabi ɔwɔ sɛ mama efe meyɛ audio maa no manya case bi DNA case mepa akyɛw wo na wadi kan a mehwɛ wo program sɛ yɛ a na wotaa DNA na hwan nom na wofii sɛ Wɔn results no wobɛ wobɛ recommend sɛ yɛnkɔyɛ wɔ hɔ. Ɛna ɔso o mede doctor ne number bɛ send wo na ɔde bae. Na kyerɛ sɛ yɛ blueprint foɔ. Ne yɛn nso yɛde kaa gye 15 million ato hɔ. Na me menim nti yɛ contact hɔ nom sɛ yɛ 2400. Oh na wɔn de balance bae. Na kyerɛ sɛ wɔn asi ɛbo sɛ yɛne Onyame bɛkasa. Ɛna producer Abrampa di Wonder, Rich Love, Nana Kwame ɛna wɔn kɔyɛ wɔn DNA. Ɛna results no nie, yɛnim deɛ ɛwɔ mu. Afei deɛ results no baayɛ ne yɛfrɛ abusuafoɔ no a wɔn sɛ Rich Love ada wɔn kɔyɛ DNA no wɔkɔɔ fie no wɔsi Wonder maame ne ne bɛkoe ɛma ɔbaa ha bɛkae eti kyɛ sɛ Wonder ne bu afu sɛ adɛn nti ɛne yɛsan ma Rich Love baa ha ɛbɛkasaeɛ eti Wonder ne so akɔdi baabi IBJ frɛ ne maame a ne maame so wɔnkɔhyɛ obi anyinsɛn mefrɛ ne wɔfa no me ana mene ne kasaeɛ wɔ so ɔwɔ baabi nti me deɛ menyina mu na yɛnyɛ biribiara na mese pia wo Rich Love papa frɛ me ɛndora ɔso akɔdi ɛnkyi nti ɔsrɛ me akwaraa no ni wɔ biara wɔ kurom ha me deɛ menyina mu sɛ maame na deɛ wɔm biara ɔmo nkenkan na sɛ yɛkan na nya baamuwa na ɛne ne ba woyɛ a wabɛfa n'adeɛ de no akɔ n'akura ase sɛ ɛwɔ no nso a wahwɛ ne ba na wanya n'asomdwoeɛ. Eti Ghanafoɔ asɛm no nie. Wɔn da ne n'abusuafoɔ bi ansi ha. Ababaawa no wɔ aburokyire na ɔse ne kun ne wɔn da no yɛfrɛ no a wamfa. Eti Ghanafoɔ mo nyinaa mo tie bi. Na yɛntumi nka sɛ wɔn da mo so wɔn mma nti yɛnkae because efiri da a yɛsɛ bɛdi ɛne no yɛse mo ɔma kora ne sika. Kɔpem sɛ yɛbɛhunu deɛ wɔ mu. Enti ɛna no yɛhwɛ mu na ɛnyɛ wɔn da ba a na ɔno nso sɛbi wɔde n'ahyɛwo apagya ne ba ɛne ne baage green na ɔkɔ n'akura ase. Ɛyɛ ne ba nso a ne pawura nie ne yɛto agu ne so na wɔn da bɛhwɛ ne ba na ɔde no ato sukuu mu na menim sɛ wɔn da no ɔbɛhwɛ ne ba no because ɔyɛ responsible. Na wɔn problem nyinaa ne sɛ na wɔn da no wɔ program bi a nka buronya yi mu wɔbɛbobɔ. Ɛbaa saa no ɛɛ nipa no awithdraw. Sɛ woyɛ sɔfo anaa woyɛ ɛɛ event organizer bi na wose wo ne wɔn da bɛyɛ program na wei nti wawithdraw a na waa no wonyɛ w'adwene sɛ ɔne bɛyɛ adwuma. Ewiase obiara ni wɔ wayɛ mfom wɔnyɛ mfomsoɔ da. Ɛna wɔn da no nso wankasa koraa na ɛnyɛ ne baa. Wɔrehyɛ n'adeɛ ɛna ne yere yi afirafira aburokyire de ne deɛ bɛhwɛ mu. Eti sɛ ɔka sɛ nyɛ ne ba adeɛ anaa bɛka sɛ ebi a wakɔtwa toro. Wɔsɛ wayɛ wane no ada wagye ne fom so atum wɔhwɛ ne ba ti deɛ nti ɛna wo woyɛ event organizer a wo so ɛno nti wo ne ne nyɛ adwuma wo ne ne mmɔ program na wonyɛ wadwen nyɛ ɛno nso nti ne yɛbɛka sɛ yɛ program yɛnyɛ yɛbɛyɛ na deɛ ɛwɔ mu no ada adi na mpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛtete ho. Taa mo aso oo, taa mo aso, taa mo aso oo. Adi deɛ wafrɛ. Aha, menyi me so pɛɛse na wei na abusua Ghana ne wiase enie yɛbɛbiem wɔ bi ne yam ɛyɛ Hayford Bonsu versus Rich Love Ama Boahemaa Awurade wo bɛɛko wɔnom na gyina kɔɔto adaka na mekɔ na me ne maame Ruth akɔdi nkɔmmɔ de afa krataa yi ho DNA yi ho ansa na yɛde ato afidie no so. Hello, Auntie Ruth. Hello. Wakate, mepakyɛ ɔmo nsa mfrɛ no na yɛnhwɛ. Wei yɛ Blueprint DNA Organization Legal Paternity Test Certificate ɛna ekura mi. Na woba so a sɛdeɛ krataa no teɛ no, deɛ edi kan no ɔse sampler, deɛ ɛtɔ so mmienu role alleged father and child, name Hayford Bonsu na ɛyi wɔn da din no no ɛna aseɛ no yɛ Nana Kwame. Aboɔ ne dua. Yɛwoo no koraa yɛanto ne din. Ɔni papa nti. Hello. Yeah, hello. Auntie Ruth, good afternoon. Good afternoon. Mepaakyɛw, ɛyɛ me sɛ ɛbɛyɛ 2 weeks ago ɛna courtesy of Lady Councillor Efe Amano, Mama Efe, maa yɛ contact mo regarding DNA test bi, na by the grace of God no, results na yɛ ready. Ti mepɛ sɛ wo a woyɛ professional no ka woboa yɛn na yɛkenkan. Enti mebɛkenkan na wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn. Mepaakyɛw, woayɛ ready? Mpakyɛw. Aha, wofa ɛyi no a, legal paternity test certificate, sampler, role, alleged father, name Hayford Bonsu, ɛna child Nana Kwame. Na deɛ di kan no, result no, DNA system, ɛna yɛwɔ DNA criteria, Hayford Bonsu ɛna afei Nana Kwame. Na deɛ di kan no yɛ D3. Na woba DNA criteria no a, Hayford Bonsu deɛ no ɛyɛ 16 17, Nana Kwame deɛ no yɛ 12 16. Paatwɔ, ɛno no aseɛ kyerɛ sɛn? Okay. Medi kan mɛkyia oni wo ntiefoɔ nyinaa. Good. Yɛfrɛ me Ruth, mekasa firi Blueprint DNA Organization. Piaw. All right. Nti with results na ɛbaeɛ no, DNA testing no, sɛ akwaraa bi afiri papa bi a, na ɛkyerɛ sɛ DNA markers a yɛtesteyɛ a yɛhu no sɛ DNA systems, nea yɛatwerɛ no DS D3S1 358 no, ɛno na ɛyɛ marker no a yɛatest no. Nti at every position no, wobɛhu sɛ akwaraa no ɔbɛfa at least one number efiri papa ne hɔ. Aha, nti sɛ wohwɛ D3S1 358 no, wobɛhu sɛ papa no kura 16 17. 17. Nana Kwame deɛ no nso yɛ 12 16. Mpakyɛw, nti na kyerɛ sɛ Nana Kwame afa 16 wapick efiri ne papa 16 no. Mpakyɛw. Great. Yɛnkɔ deɛ ɛtɔ so mmienu no. Ɛno nso yɛ D1 dɔdɔdɔdɔ. Kwa wɛ ne papa deɛ no yɛ 16 19, na Nana Kwame deɛ no yɛ 13 19. Mpakyɛw. Na ɛno nso wapick ne papa deɛ 19. Mpakyɛw. Great. Yɛkɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛno nso yɛ 9 12. Ɛno yɛ Hayford Bonsu Wonder deɛ no, ɛna Nana Kwame deɛ no nso yɛ 9 12, na kyerɛ sɛ wapick ne papa 12 no. Ɛɛ, depend. Sisi a no, ohun sɛ 9 12, ɛna wei nso nya 9 12, nti ɛbɛtumi akɔba ne sɛ ɔfa 9 anaasɛ 12 no, baako yɛ ne maame dea. Na baako yɛ ne papa. Aha. Yo, yɛmmra deɛ ɛtoa so no. Ɛno nso Hayford Bonsu deɛ no yɛ 6 11, ɛna Nana Kwame deɛ no yɛ 8 11. Eti aha no nso ɛkyerɛ sɛn? Ɛno nso no, wafa 11 efiri ɛfiri papa ne papa ne hɔ. Hɔ. Kyɛn. Ɛna deɛ aha no ɛtwe madwene no, moayɛ term no, wɔn sɛ deɛ Yandel. Mpakyɛw, Yandel. Yandel no, Hayford Bonsu deɛ no yɛ 2, Nana Kwame deɛ no yɛ 2. Adɛn nti na ɛte saa? Alright, mpakyɛw, saa position no, DNA system no ɛyɛ Yandel, ɛna ɛno no ɛyɛ mmarima mu nko Na ara na kyerɛ sɛ ɛwɔ. saa Yandel no, mmarima mogya nko ara na ɛwɔ mu. Mpakyɛw, Eti mmarima nko ara wapick na ne papa no. Mpakyɛw. Great. Na yɛbɛba am, ɛno nso XY, Hayford Bonsu, Nana Kwame XY. XY XY no, sɛ woba aseɛ hɔ no a, wobɛhu sɛ yɛakyerɛkyerɛ mu wɔ hɔ sɛ XY epie mu wɔ hɔ nom a, na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ bɛrima. Ɔyɛ male aha. Nti akwaraa no nso yɛ male no, nti na wohu XY ɛwɔ. Yoo, mepaakyɛ ɔmo mpa ama bo ahema anwom. Awurade wo bɛɛ kɔma me na yɛhome so. Auntie Ruth, baabi a wakyerɛ yɛ akɔduro no a, ɛyɛ yɛde bɛto afidie no so, na afei in conclusion no, obiara ahwɛ bi no yɛakenkan wae. Mpakyɛw yo. Nyame nhyira wo papaapa. Ama bo ahema, Awurade wo bɛɛ ko mobɛyi ama me na yɛabɔ ama amaame yi susu mu ani nyi o. Na deɛ aka seɛ ne dɔɔso. Rich Love. Deɛ egu ase a ɛreboba ba no, woanhwɛ a na w'anigye no adane w'awerɛhoɔ. Nti susu na ma w'ani nnye. Why? Mmienu baabi ada. Afei Amabo Ahemaa school fees, Awurade wo bɛɛko, ebi ni so. Na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie nso so ɛma yɛn. Yoo, mepaakyɛw mo nhwɛ ma yɛn. Ei! Ɛɛ, mepaakyɛw momfa nto mu ma yɛn. Laitɛn, Awurade wo bɛɛko. Yɛmfa nto hɔ. Ɛhɛn. Mepaakyɛw sukuu fees monyɛ ho adwuma ma yɛn. Ei, ɛnɛ deɛ anibie aba o. Nti woyɛ biribi a na wahwɛ yie. Anibie aba wiase papapapapa. Yɛkenkan deɛ aka no na mmoa a na ɛnyɛ ne ba a. Ɛno ara ne sɛ wafa ne baage gini kɔ n'akura ase na hyɛ wo na abɛgye ne dwan. Ɛyɛ ne ba nso a, mmara kwan bi a ɛsɛ sɛ yɛfa so ɔhwɛ ne ba no. Wɔn pɛ sɛ na ɔhwɛ akora no dada. Na watoa so ayɛ because ntɔkwa yi a aba mu a yɛbɛkenkan yɛ abusuafoɔ ama yi, ɔdɔ biara nni hɔ a sɛ ɛba sɛ ɛyɛ ne ba a wɔde bɛdɔ akora no. Nti agye sɛ mmara ba mu. Oh! Abusuafoɔ, ahaa, mo a mohwɛ no wɔ TV so no, results no na ɛda so no. Wei nka ɛsɛ meyɛ ne power point presentation. Na baabi a yɛatwerɛ DNA systems no, wɔn sɛ deɛ na maame no kyerɛkyerɛ mu no, ɛno ne maame no ne papa no mogya a yɛyiiɛ no, ɛhɔ no na yɛyɛ DNA system no. Na woba deɛ ɛtɔ so mmienu no a, ɛhɔ no yɛ DNA criteria ne yɛatwerɛ Hayford Bonsu Wonder ɛhɔ no. Ɛna deɛ ɛtwa toɔ no, Nana Kwame, yɛanto ne din, Rich Love ba no yɛtoo ne din, eti mato ne din Aboɔ ne Dua. Ɔno nso ne deɛ na ɛwɔ hɔ no. Ɛno nti deɛ ɛdi kan no a na Ruth no rekyerɛ mu no, Richard Bonsu Wonder no, ne mogyaa mu no ɔwɔ akwaa bi 16 ne 17. Woba Nana Kwame hɔ no a, ɔpekee 16 no, na ɛsɛ wafa ne papa mogyaa mu akwaa baako. Woba deɛ ɛtɔ so mmienu a, Wonder deɛ no yɛ 16 19, Nana Kwame ɛfaa 13 19, na ɛhɔ no nso wapeke ne papa deɛ baako. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɛyɛ 9 12, na aha no nso ɛɛ Wonder deɛ no yɛ 9 12, Nana Kwame deɛ no yɛ 9 12, nti wapeke ne papa 12 no. Deɛ ɛtɔ so no, ɛyɛ 6 11, ɛna ɛhɔ nso wɔpekeeɛ. Ɛna Yandel no na na ɔkyerɛ sɛ saa akwaa no ɛyɛ mmarima nko ara na ɛwɔ wɔn mogyaa mu. Eti wohwɛ a wobɛhu sɛ ɛɛ Wonder hɔ no ɛyɛ tuu no ara, Nana Kwame deɛ no nso yɛ tuu no ara. Deɛ ɛdi hɔ no SYSY Nana Kwame deɛ ne papa deɛ ɛno nso saa na ɛteɛ. Ne yaba 12 16, ɛno nso Wonder yɛ 12 16, Nana Kwame deɛ ɛyɛ 14 16. Nti ɛbɛtumi ayɛ sɛ 14 yɛ ne maame deɛ na ɔpeke ne papa 16 no ɛwɔ ha. Ɛne ɛsan ba 29 30, na Nana Kwame deɛ no yɛ 29 31, na ɛno nso wapeke ne papa no 29 no. Ne yɛasan aba biam 15 18, Wonder, Nana Kwame 15 19, wapeke ne papa 15 no. Na ɛyɛ ɛba yɛbobɔ ba yɛnwie ne yɛaba 11 12, ɛyɛ Wonder 10 bɛyi ah, ɛno nso ɛwɔ mu baako baako. Wonder deɛ yɛ 10, ne ba no nso apeke 10 no a. Ne yɛaba 15 18, ɛno nso Nana Kwame peke ne papa 15 no a. Yɛbɛba 11 12, Wonder, ɛno nso Nana Kwame wɔpeke 12 no ɛwɔ ne papa hɔ. Na yɛbaa 6 8, Nana Kwame wapeke 6 no ɛwɔ ne papa hɔ. Na yɛaba 24 24, ɛno nso Nana Kwame wapeke 24 no, ti 21 ne bɛyɛ ne maame. Na yɛsan baeɛ 12 18, ɛno nso wapeke ne papa 12. Ɛne ɛbaa 12 13, ɛno nso wapeke ne papa 13. Ɛne ɛbaa 8 11, ɛno nso wapeke ne papa 11. Ɛne ɛbaa 21 22, wapeke ne papa 22. Ne ɛbaa 13 13, wapeke ne papa 13. Ɛne ɛbaa 11 15, wapeke ne papa 15. Ɛne ɛbaa 17 18, wapeke ne papa 18. Ɛna last one, yɛbaa 22 25, na ɔpeke ne papa 22. Eti in conclusion no, deɛ wɔn atwerɛ ne sɛ, conclusion, the probability of Hayford Bonsu. being the biological father of Nana Kwame is 99.9999%. Therefore, it is practically proved that Hayford Bonsu is the biological father of Nana Kwame. Sign Anja Sign nie Anja Gregory Ruth Project Manager DNA Forensics Tamor Lohi Project Manager DNA Forensics wɔnom asan enti mepatwɔ ma ne sɛ wa montu ngu ne so abɛda adi pefee momfa kamera no nto ne so ɛ fa gu ne tirim Abɛda adi pefee sɛ Rich Love wɔne ne ba no oh momfa nto ne so ma yɛn sɛ Rich Love ne ne ba Nana Kwame oh oh Rich Love pepa Nana Kwame anim Nana Kwame wadi bem wate Rich Love ne ne ba Nana Kwame Wonder Boy bra bɛhwɛ ɔbɔ o bra bɛhwɛ ɔbɔ o DNA ni nie o yɛka asɛm yɛntɛ nipa yɛka asɛm yɛntɛ nipa agye bɔn o agye tɛ o. Ao Awurade, Awurade, ABJ, picture wei ne wei. ABJ a wate atɔ mu, picture no wei. Wɔ bɛrima a wɔhyɛ trousers wɔ ayi, esi buru. Ɛho nsɛm nko ara nso nyɛ. Fa to so na ao mo ao Awurade Nyankopɔn. Ah, awerɛhoɔ. Mɛma tete ma asa. Bra bɛhwɛ wo bo, monhwɛ. Yes. Ada a wɔkɔ DNA no, picture no na ɛda so. Na akwadaa wei anim na ahwɛ aberanteɛ yi anim a, ɛde ebiem na aka. Rich love, rich love, Jesu na kasa. Jesu, aw awurade. Mami ne biribi aka o. Aw awurade. Me ne biribi aka. Aw. Me de sɛ na me nyame. Aw. Ɔma mere kɔ de me nam sɛ ɔmo de 40 million maa me no. Ɔte hɔ a na ohun sɛ mɛma atwe fo na afrɛ me sɛ. Membra na yɛndi sika no. Yɛdi ah. sika no wie na mɛsan so mɛma no pia m'akyi kɔ sɛ membra mɛgye sika foforɔ. Megyae ne nyinaa mɛnya me. Menni hwee a mɛka. Memeka sɛ saa asɛm wei sɛ ne kora ne daadi na sɛ ade no bɔ me a ɛna sika kora mɛku me ho na sɛ mbɔ me na sɛ ɛyaw na maame no de me nam sɛ me me ne bɛma no akɔnyem de abɛhyɛ ne ba no ma mɛsɛ megyina ya me mɛyɛ yameɛ fɔ mɛsɛ ka maame no mɛde ne ba so so ne n'abusuafoɔ adase ah. mayɛ o Tom Kramo, bɔ akyerewa, fa kɛseɛ bura, wo wia na ade kuu bunu kuu ya asuo ya ya, kranka brɛko de na ade asili. Nanso Kristo nti. Rich love, hwɛ m'anim, wo Nyankopɔn ako ntɔkwa ma wo. Ɛde abiem na akɔbɔ dua. Seesei yɛfiri nnɛ mm. ɛsɛ mo ma akora ne sika. 2 weeks mo ma akora ne sika. Baabi a wɔn da wɔ biara. Fa sika brɛ wo ba. Nyɛ saa yɛama no up to ɛnɛ week yɛante hwee a yɛbɛkɔ legal aid. Na sɛ mmara aba mu na wahyɛ wo ba akwadaa no kɔ sukuu. Mama kyɛ daabi gye sɛ mma deɛ ɔnkɔ sukuu. Akwadaa te fie ɔnkɔ sukuu.